Yeda munyina sesa breno do nyina munya daje na mohwe enne nso so yeda foforo twede mponyankopon ede amaye enti atena sese ida na hu se ye baba besua ade ye baba besua no na hu se eye ade beboaye na amaye amamre ne amane nso so akwananimu na ne ye baba behwe eye eku ahodo ye kambo mu ma asante eye asante meka asante won krabata sei krabata nkono no ene formida Ashante empire na afinso ya hwesa krobia refi Asante kotoko hene watena eyekumase traditional councillor anasa so watena Asantiman councillor sen na ya na asetena no esi etie enne yebehu no enyina medin ede mame Fauzia afi yemfa adusua no ankasa emfa emro sakrobia refi Asante kotoko hene etenasia eya na eye feku anano mu atwa ne ho ehia kankusa eya na feku ne ye mako edu emienu ena won etwa wo hene ehu hia sede Asantiman etenasia anasa Hekumase traditional council etenasia sede esi etie no se eya Asante hene etenasia nanimu ntentenso no eye kuntiri frikunti anu aba akwamu nifa na akọ benkum na akọ adonten chidom na afensu jase ufi jase na akọ eye adakofo ansa na wako oyoko ufu oyoko a na wako eye ankobia ufi ankobia na afensu waba mare nkoso na afensu so eye achiame na wo hwefeku ni na feku ni mako edu emienu ana so Asante hene etenase a omo editwa ne ho ehia ede kire ne mudura eye na afenso ne kese a woye na yehwe Asantiman ne sede ohun sihye eye nananom a Asante egu nkrabata mako enkono no ohun din ne toto so no kwabre sechere Asante achem amansie adanse manso atwoma bunu ena afenso eye ahafo eno nti Asante nkrabata nkunin ene kabomu mayenya eye Asante mai anase the Ashante empire ne wo afia pema hankuno adua nan ensiemu 1946 mu ena Asantiman traditional council eye krata bia na nano mu group omo eya hodo emiensa na afenso mo kire won dwumedi a won edie eno nti amaya no mo ewo group A eye mampon dwaben ensuta bekwai ena afenso kokofu adanse kumewu esuminya adonten fekui Wokumase mu enkranza ena afenso doma ene techiman na won eye Asantiman groupings anasa Asantiman chechire a won de cheche nananu mu no na won enane aman we na ye group A enti ekọ grade B a anasa grade 2 a na ye offense ejoso peposo agona dinyase ena afenso so anasa adanse ene wanchi brekum ena afenso eye asokore kontenase suma dua ya nkwanta kontire feku Wokumase mu ena afenso ya akwamu feku Wokumase mu tafo oyoko feku mu ena afenso chidom ene drobo na onzo so eye grade B anase grade 2 na nanomo a eye Asantiman traditional council e groupi wo mo na se yehwe group C dia na eye jase Kumase ankobie Kumase ena afenso so eye mare Kumase eno nti asat 1946 mu no na nananom asebie son sede mnyado amaya no mosoma Asante no emu groupings a sebe eye Asantiman traditional council di gu akwemu efa won dwumedie ene sede won si enhyehyɛ esifa no won edi omo ekọ enchichemu ahodro mu emiensa eno nti yenhwe sakrobia refi Asante kotoko hene etenase a sede yedi kan mo hu no se feku mako edumienu ene etwa ne ho ehia enti so watenase Asantiman mu nso so a eya na sebi feku ne nyina kabom emiyenya eya Asantiman nifa ene Asantiman ebenkum
eno nti momi ehwe eya Asanteman nifa ene Asanteman bankum ne zakro bia refi Asante kotoko hene etena se eye dwabo biase anasa so wotena Asanteman asetena sei na esitie Asanteman nifa no eye dwaben ene dikan dwaben bekwai kokufu rawra ena afenso ye oyoku kumase ufiri oyokufu ni mu a afe na watie si eye Asanteman nifa ankasa eye mampon ene dikan adanse eba na ofenso aba ejoso asokore beposo adankranya agona nkranza na afenso ukọ esubua asamman adonten fekui wokumase mu ena afenso ye nifa fekui wokumase mu bawro ene abontemu nso na won aba yamfo ewo ho sanso so ena eye entotroso emem hwidiem japakrum brekum awodumase ena afenso so eye denyase dua ya nkwanta akwemu fekui wokumase mu manso nkwanta ena afenso so eye asankare bompata ene banna ena afenso so eye wanchi ena won enyina so ewo nifa efekui no emu se ori Asante hene etenase a na ehwe bankum fekui no so a Asante ehema ye krobia refi Asante kotoko hene ne maame prekope eye Asante hema ene woni nsa bankum so do otoso eyi nsuta ne wofa kuntanase ene toaso so ne wofa ena afenso ye dukoman ene chidom kumase eye ne ma kasa eye ohene ba echampem hene ene ohene ba hia hene eye chidomfo no eno no ena afenso ye sabin panyenye sabin kuma sekwa sampa goso ena afenso empasaso kukwiem ene ankobia kumase mu Asante achim eye domia bra ena afi eye jasi kumase mu tepa amanten tiobodom ofuman manfo Kenyase number 1 Kenyase number 2 achirensia dwansa ena afenso so eye nwase maban jadem sabronum ena eye obogu akrodie enkoso kumase emu enase enkoso fekui wokumase mu esuminya kumawu kwa mai agogo amwafo ena afi so eye tanoso ye katanoso a eye tanoso bi ena afi so eye tano eboase benkum kumase enne sede eye Asante ebenkum no so esi etie no no ene tisakro be refi Asante kotoko ene tenase eye Asanteman asetene mu a sei na nananom esi etwa no ho ehia kane no na owu nyina se yede eye suma ene drobo ena afenso so no ewanchi ene won o mate akamu nyina ebeka ho a nanka Asanteman ekeka ko ha ene echire nenso mprempre hidie won a won ba a won esom a won som so ene ne de omo ye ha omo eye eduoson enunti enne ye tenase no yesua sede sakrobe refi Asante kotoko hene etenase a sede nananom esi etwa no ho ehia ene sede eye Asante amamani amane enne eye Asante nkurabata nkono no won wa mokabo ma Asante eye Asante no ene no ne yesua ho ade de ehu se eye kwabere sekire Asante achem amanse adanse manso atwoma bono ena afenso ahafo nkrabata ne ye nkono ena ma Asante ekurukra ne ma Asante so emu eyeduru na ye bepe bre ne ye ba besua sede anasa kwan na nanom fa so me nya Asante nifa eye mampon ene de ntia mampon ne kura Asante nan na akrobia refi Asante kotoko hene kura Asante ti ena afenso eye dwete edwa no eye den ene baaye na dieti nso ntini efre mampon
yɛfrɛ no ɛyɛ ewisia ehene ɛna de nti ɛna asuminya enso so yɛ asante ebenkum yɛbɛpɛ brɛ na yɛde ho adesua nyinaa nso so ɛde abro kai sɛ ɔbɛ subscribe no ahyɛ ma fofo nso so ɛnyɛ bi ahwɛ edin ne de yɛba akɔpɛ ɛyɛ maame Fozia Makramo